ya semu. But why I'd invest in the Obeko, no matter what. Obeko investing. Ba? Zoma yati hunu no. Homete. Me kwa mga su wia no. Na ni eje no he ne ho no so esusa. Akura no so ahye na chiriti nya nkratire o. Be wa pa ni nya segetwa. Yankwa. Yo, zoma me nyankopon hia mo ne mo adwuma pa. Moye ene ewie yasa atransi biom na ye transi se ya eya na eye hospital ya ba heba ye bie eho asem ane ye beka ye be kire okwan ya befa so a wo yale ye be firi wo so na be firi wo so so a na ye doctor ba ho ana wo ba ama wo yare afiri wo so enti da bia me ka che so wo hwe doctor ba na wo peye hu ye nia eya na hwehwe ye wo kumase atonso agu adaroma me se enya nkwanche bi ne ye bie ayi bi hye ba bi ne ye tontonro da bi Dr. Ban to adro wo ba bia yan ya adro wunya ne ba bia ento da jesa wo ba ya so ye office ye hospital ne ye bie ye hwehwemu ahu nipadua na de kura ai ha no ne de ho adro ai dai ama no se de be ya wonom sa adro na ya de na te so no ebetumi afiri nipadua no ama ho ato enu nti na Dr. Bas ye metra fidikasi yeso ene dwumadie kese e koso yeso ne ma wonte ase se wutie bi na yade da wo so no na wo dan wani adi wani a kire ba heba hospital ayi wo kumase atonso ago wadaroma obeje e number no se de be ya ubetime di wani a kire ho na waba beje ayeresa ai free Dr. Ba asoye number ye didi dwuma e wo ho e 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 me pa cha Dr. Ba Kumase atonsu agogo Abai hospital kakrakana na chi ana Dr. Ba yenso ye bie ye hospital ho afa wodo ani kire enkraimantemo nso a ye obi hospitals 18 junction ena wie yasa atrasibium ena na medi nkaka che wo ye hospital nti ye beka no ma e ha wa kire no aba na ho ato nti da nyina wuti ye tie ni ye pa me se Dr. Ba nto duro wo ba bia o ana me se ye nteda motobim ana waka se mafa ha makoji we da bi yede ne yehwemu kan ne yede ahaban asa yade efiso obepie Dr. Ba ya so ye ho a eya bibiduro ayaresa eya ahaban ane edidi dwuma akwasi buroni na aduro ba akokora ni aso ye ho ni nyina yede wo nwuramu ya ye tititi eno ane yede sa yade enam nimdia Dr. Ba wo ewo haban mu nti ote ahaban to wo se sa ahaban we de maami we papa we minua ba we yade edi unya edi udem no we na besa yade a yenye ho akini ubehu se wode kan wa na o yade eko enti nipa bebere aya asutie enti nane nansa ye hwe ya yete ho ye bete wow ambulance dese fesa anke firi heba na ekoba ifoforo nanso na de nam Dr. Ba adwuma panti ye de krach ni firi dunkwa ene de na bepie Dr. Ba so ye ede be ntira abranti a chese 30 years kro nyanyan on tenwe on top from onyan kwanhia nanso ni sisi aloke ama abranti ni ntimi nya ne wo hwe o ma me bobna na abranti wodo nsa so ni nipadua mu kra na bna abranti ne bon enya de ketwa enso nansa pa ye de ni bepie Dr. Ba ho sisi akoto se aduane sikrach na ni ma obusa na o se enya me kwa mini chese onyine huni se eyi ono a sesi aya ona na nka oten Dr. Ba ma no abrasa eduro ne de aka ne 3 days pe enti ya na wuti emfa ni agro me se ye hospital enti ade ha wona ye ka ho asem ne wo so otu amom na be ho ye de ne se ye hwe wodompe ne wo kase usisi na ache no usisi na yade abamu no eno ana Dr. Ba hwe be na me de mani be kire omo nsa eyie no abrani abre nyina wo bete na we yefre we ana mabati ahwan mabati ya meya obi ho a wonya accident wonya nkwanhia ba so obetimi kura man nsa so akosoro no kura ya asemfoforo mesrew tie ne ye na ma menkyira wo se yade ana aba ho se wonya nkwanhia ma wabati ne nkopem ho nyidi a na se ya wo ba mu de yade na da bia meka che wo se ye wo yade te sa arthritis abaabi e pene wa aposo baabi akasem yenu no kohia magregre wo ho no ho na yade no ekokotena
enti ebia na me no ka se wo pa won saso wo ma won saso e ma wo pagya mpagya ebi kura wo ye carpenter ni akasa wo de hama bebo so enso wo pagya won sa no aye ndai ebi kura wo ye mason na ho na e pagya blog na ma na ade asiso atemo tatare enye ni nyina gyina se wo pagya won sa mpagya won sa ni mu ya o ya etutu obi nso de eyi da ne da nyina obetie o se kwa me kwadwo be ka me nsa ehye ma me na de be ye obi ene wo be ka ehye mu ama no na ma me papa me nua be ma na wo ye ne dan che se yade ana bewura won sa no ho eye wa beti wa amende wa beti ni nwenwan ekofom ekosoro enti dia Dr. Beka ne se